Papa Adom, so me Philadelphia for the no monkasa. Yes. Na omutimi fa me video fa flowing so Obinim video wa emfa wo ho. Yes. Emfa wo ho. Nokore. No ma shada ka asem bi dia be fa wo ho. Sebe ya ka ye ne wo benya ntokwa. Nokore. Because of adwea. Omudi didi wo ho. Na sanity. Enre ye omakofa flowing so Obinim asem aba. Enre ye. Na ben Adom Kyei da kase ti aforebo. Ono na so de mo ma afore. Obopa. Onto collection. Obopa. Kwasiaboy nso ye say na ma police e chill. Ma police chill. Oh yes. Yes. Ma bum kotodwe wo manim se wo pa chill. Nokore. Isu ni kotodwe. Se wunye biem. George, confirm me phone back no me dem obra. Me sa me ache no. Me sa me ache boy no. Yes. Me sa ma police ache no. Yes. No me sa me ache no second. Anfa nsuya de. Ye che no a baby Adom Kyei dua e de ne nkrofo kom ye jeli wo mo no. Sa judge no wo akuropon no. Ye bodin. Yeah. Judge na me so wo hen. Akuropon. Yes. Me ka no wo judge no wo akuropon no. Me ne kasa. Fa mo fa we nkoma no se me se me ne kasa. Yes. Me se mo fa nkoma no se me se me ne kasa. Yes. Judge na wo jeli nkrofo ma Adom Kyei dua ene mampon court ho me say asante ma e fan say asokole mampo me say monka se me say me ne kasa ekropon court me ne kasa yes onni me minim no nokore so ya Adom Kyei dua ehu nipa ti ba bia Adom Kyei dua jeli ne nkrofo ehwa na me de wo so wo beko yes ehwa mama ono aso jeli yes oni bi ni aha wo pa me chew aha e kumasi asole yes na me wo pa me chew video ni bi nie opa me chew video ni bi nie no wabu nkotodwe o manim no hwe no wabu nkotodwe no kumasi asole me ne mpani for the chew opa me chew video ni bi nie edoso boss yes Mr. ya from me old man na san kan ho bio ntin ka Mr. kwan kakra na again I'm sorry not this time Free AM home care and nursing home no mo behwe awo for ma onya kwan waduma we home care and nursing services elderly day care medication management dementia and Alzheimer care physiotherapy services post surgery care illness recovery care ni nyina ne say obusuani bi kra na bi a wakwa yaresabia na yayi na befie na free AM home care and nursing home for ya 24/7 wo mo abekwa akokrokro no ekwan befa so befa ni ndro no mo entertain no na wo so onya kwan waduma ene AM home care and nursing home sabi na mi pay obutumi krokro busuafo kra kire wa umu omo wo hefa AM home care and nursing home e wo Fanko Accra and Sawom Road from 0540 344 837 and 0207 859995 boss we dey me dawasepa what's me breso AM home care and nursing home comfort compassion and caring home Abusia be some weeks ago and asofopani Adom Kyei dua a bold declaration e won asori dem ho e de kire Philadelphia movement e kire wo mo se bloggers mienu pe e Steve Media ene nwa obi wo mo ene ye ono Steven Adom Kyei dua asofopani ne bloggers enti e wo se na asori fo no etie wo mo na wo mo maka ne nyina de memma Philadelphia movement ni bia en subscribe anampo onkonkwohwe story anase content bia free page ahodo na aka no ensemi ebeto monten so ne egiye magana fododo na be kire wo madwene e wo ho ebi kire se papa no waka bi so kire se o da bi na nke wo se wo ye ne sa fri se edodo na so ena ebi a wo mo ne wo pe nti se wo ka ne sa na wo mo so a enye wa asorefo na ebi anka wo mo kokohwe no se wo yi mu dia ene wo mo so o mbeja sa bloggers no e channel no mo koso kokohwe content ni adema ebeko e de etiom na so whichever way no so fopani Adom Kyei dua eba ebeka na asem no after say waka ensem no ewie no ena yesofo Bishop Obinim enso ababonten e de reply any response ama Steven Adom Kyei dua sofo Obinim e kire se eye pa se Steven Adom Kyei dua osofopani ababonten aba be kire ne bloggers se we ni ena e me bloggers nti sa bloggers mienu de omo ena omo ntefi so se sa brewe wa pe atwen ache na fei ena abam Bishop Obinim se ye manento Steven Adom Kyei dua se abonten aba be yi nanim e kire se sa bloggers mienu eye ne bloggers dia ena wonyo mo kasa chief se wi asese krobi wa krobi to aso se eye na so bi be ka na ono no ho asem na wanka ne yi a anase nipa bi be ka asem no susu se asem na nipa na ka fa no ho no enya ne kwan so na otimi chi no
no ɛde ne kɔ police station de ne kɔ court me edi na asɛm no wɔno Bishop Obinim so enim baabi kura ya no wɔkye nkɔfo no de ɔmo kɔ nti saa bia yɛ korɔ na ɛna ɔno so sɛ wanhwɛ ne ya ɔde ne bloggers ne bɛkɔ fi sɛ wɔsɛ bloggers no timi kɔfa ne content anaasɛ ne yere content bi a wayɛ no madanda asɛm no na de sɛ busua ɔmo yɛ asɛm no to kan ɛne warning ɛna Bishop Obinim ɛde ama Stephen Adom Kyei dua me bo Adom Kyei dua din obi hwɛ sɛ ka me bo ne din bɔne like why me dey deɛ na wayɛ yɛn like why me dey ɛdeɛn hey why me bibi so dia ka me fa oh yes ɛne me cancel a kyerɛ no why me bibi so anka me fa ya abɛfa ya de pa ɛne me ba ne bloggers mienu na obɛbɔ wo mu din sɛ ne bloggers mienu bi na obɛbɔ wo mu din sɛ ɔmo yɛ Philadelphia foɔ ɔno na saa ɔmo mienu na asɔlema ne hwɛ ɔmo kyɛ me tie na me bo me tiri nko sɛ oh kwadwo nyansani afei de wagye ato me sɛ ɔmo yɛ bloggers ɔmo yɛ wasɔlemba ɔmo yɛ Philadelphia foɔ asɛm we matwɛn akyɛ sɛ nka mete because they be a boys in the kasa yɛnyɛ Philadelphia foɔ yɛde yɛyɛ adwuma ɛnɛ deɛ papa nankasa to n'anim tuo sɛ ɔmo yɛ Philadelphia foɔ yes papa Adom so ɔmo yɛ Philadelphia foɔ deɛ ɛne wɔn nkasa yes na ɔmo timi fa me video fa Florence Obinim video wa ɛmfa wo ho yes ɛmfa wo ho nokorɛ no ma hyɛda ka asɛm bi de abɛfa wo ho sɛ bɛyɛ aka yɛ ne wo bɛnya ntɔkwa nokorɛ because of adwen a ɔmo de didi wɔ wo ho na asanetiɛ o we deɛ sɛ yɛatena saa deɛ we wɔahunu sɛ adom wɔ dɔm saa adom wɔ sika saa nipa kum saa ɔfa Adom Kyei dua din kora bɛto page wɔ so obi taake na obɛnya bɛ 2k yes obi ahwɛ 2k yes YouTube for gogo for betua ne ka nokorɛ ti wa fa saa adwen no yes ɛyɛ adwen nokorɛ enti saa boys 2 no obɛka sɛ papa ne nti na wakɔfa ɔma asɛm aba ɛnwerɛ yɛ ɔma kɔfa Florence Obinim asɛm aba ɛnwerɛ yɛ Florence Obinim gyina na asɔre dɛm mu preach sɛ asɔfoɔ ne nkurɔfoɔ bi ne wakasɛ sɔfoɔ kora wɔse Satan bonsam bi abɛwi ase ne nanenam preach emebi kasa tia afɔrebɔ nkurɔfoɔ bi kasa tia afɔrebɔ nkurɔfoɔ bi kasa tia afɔrebɔ no na bɛn na Adom Kyei dua kasa tia afɔrebɔ ɔno na asɔre dɛm ɔmo afɔre ɔbɔ paa ɔnto collection ɔbɔ paa oyɛ bi na wahyɛ da kɔfa Florence Obinim voice when he preaching say ɛyɛ Adom Kyei dua no wɔ taake no hwɛ eti nya Adom na ɛyɛ kwadwo nyansani a nya Adom Kyei dua na kwadwo nyansani a ɔno ɔbɛka sɛ asɛm abranteɛ woyɛ me ba woyɛ me blogger deɛ ba deɛ woka deɛ woboa Florence asɛm ne mfa me ho because Florence say nkurɔfoɔ bi ayɛ ɔmo bɔnsam ɛkasa tia afɔrebɔ yɛn nso anim saa nkurɔfoɔ no ebi yɛ bloggers ebi yɛ presenters ebi yɛ journalists ebi nso yɛ MP honorable foɔ ebi yɛ nkurɔfoɔ bebree mamu nkɔ asɔre nkɔbɔ afɔreɛ mamu nfa musika nkɔmɔ asɔfoɔ no mamu yɛnim saa nkurɔfoɔ no ti Florence yi preaching nyinaa no ɔbobɔ saa nkurɔfoɔ n'akyi sɛ mamu ntie saa nkurɔfoɔ no na ɔmo de ɔmo sika kɔ nnuro hɔ saa wo sɛ yɛ Kyei dua ho asɛm no wɔhwɛ ti nyɛ Kyei dua na yɛ Adom nyansani a na ɔde Florence Obinim ho yaw ahyɛ ne mu kwa wote wa na wo sɛte ntɔkwa to wo bi ntɛm wo saa boy nso yɛ sɛ ya na ma police ɛkyew ma police kyew oh yes ɛma bu nkotodwe wɔ m'anim sɛ wo ba akyew nokorɛ wode su ne kotodwe sɛ wonyɛ biem ɛdɛ hwɛ nipa George kɔfa me phone baako na ɔmɛ dɛm wɔ bra nipa me sɛ menyi video no ba meyi wo pa me kyew wo bu nkotodwe sɛ menyɛ bio papa me pa akyɛw nam sɛ gyae yɛne Kyei dua ni asɛm preaching yɛ preach asɛm yɛ ɛmfa wo kɔnɔ de kɔtaake no oh adwuma na wɔ ne nua baako ne yɛ adwuma na ɔmo mienu yɛ no minim game no ona de bai because pania minim game no na me first wo come here na ba ke fa mo ma me ngege metimi mubodi wo come here no ba be so so yes minim game no what ase
Oh. What to me tenancy who is say asimesti. To say one would ye won't. To say 2 bloggers am abom di. Enya me media no. Make up to your mo adum Kyei awi. Omo to me tenancy as say papa e wo dom nipa gu ne na se sika wo no ho. Eti yam fa ya adwen no ndidi ne ho. Oh, Moody, you know, game and acid. But the enemy, Yan say, Moody will be one. Mamma can will be Cocano. Yes. If you go for baby, I don't tell the Benya somewhere if he's our boys, you know. Boys, too now. Sad 2 boys now. Moody, I any palm, I see I did as much as I make a music coming down. But get Pia, oh, how much of our video. If you could tell you, I begin to say, Florence, my hair were there. If you boys now, 2 boys here. How the case Kyei we born some wabagan. Why not sing? Now I born some of Miss Rosa Kameka. Meaning in any Kenyans. Kurepa. Kwamba Kunas. Now we are born some Kababo, you are master of them. Made the Bonsamudi there. Oh, only one someone come with it. Oh, say, only one someone come with it. No more some bomb with Debbie. In some one my head din sanan kofo say we din toto. Won say one ma want it. Won I want it. Boy no mesa me ache boy no. Yes. Mesa ma police ache no. Yes. No mesa me ache no second. On fan sua de. Ye che no a baby Adom Kyei dua e de ne nkrofo kom ye jeli wo mo no. Sa Judge no a crupon. You put in. Yeah. Judge na me so wo hen. A crupon. Yes. Me can wo egg. Judge no wo crupon no. Me ne kasa. Fa mo fa we nkoma no say me se me ne kasa. Yes. Me se mo fa nkoma no say me se me ne kasa. Yes. Judge na wo jeli nkrofo ma Adom Kyei dua ene mampon court ho. Me say asante ma e fa say asokole mampon. Me say monka se me se menene kasa e kropon kontu menene kasa yes onni meminim no nokore so ya Adom Kyei dua ehu nipa ti ba bia Adom Kyei dua ejele ne nkrofo e hwa na me de wo so wo beko yes e hwa mama wo no anso ejele yes because my lord na catch them and say Obinim unye nipa ketwa wo Ghana ha wo say wo makwan ma enkrofo de wanim eye fom me say ono na catch am judge na wo say ye tea wudin enye ne video ni bi ni aha wo pa me chew ha e kumasi asole yes na me wo pa me chew video ni bi ni o pa me chew video ni bi ni enu wabu nkotodwe wo manim no Friend wabu nkotodwe no kumasi asole me ne me mpani for the tone o pa me chew video ni bi ni edoso aha wo na gusu pa chew no me kai pa wo aha no gusu pa chew no me kai pa ena aha so na te form no yes wo ena o pa me chew no yes me kai pa video ne doso video ne do ena o pa me chew no o te manim no ya fa ne Steve Media Steve on the team anymore or the soon ebinie edoso ebinie eno opa cha no opa me mpani forte ebi nsunie aha bunko togwe won eno opa me cha no ebi nsunie wahu edoso na wenku an ya 6 minutes yes wenku an ya 9 minutes 47 seconds yes wenku fa kama ne to so wenku an ya sen hwe ene wo no hwe wenku an ya sen 50 minutes 53 seconds and I want from one. 50 minutes 53 seconds and what? Why am I nyina ba to media? Yes. Why am I nyina ba to media? Yes. Ntebusia Bishop Obinim nsem no na yede aba besom wa mesrew se ne oje nsem ni esifa ye bia obama ye hu e wo comment section ho na afei ya baby nsem no ehu se ne etia afei mema refi se obaye madom no mi subscribe button no so e de ama me eye too much gh eye akai na fa be on ka ho sa no upload bia to mo a on first person na unsa ebetimi aka all the social media handles so ko eye too much gh e ho so ya kai se obe subscribe no like no share ama wonua bi nso enye bia hwe that gold enimidi makra